ya efiri ye nara Ghana adehye ye mamu nyina aha ene awiabrei aha ye Sompa TV ye chiache mu nyina mo amohwe ye firi achichiri ene bencheye awiabrei nso yasan aba ofie ho bio ye da wasesa uguso a utie yen wei eka ye dwumadie ahodo a ye de edidi nkomo aprapra kwan mu atwen eye ochena eye eni pipi abato a ye ba abeto no ho komodie ho anamontuo ni nyina ena ye de ebrewe ye beda edikanfo no ase womo akutamu afidi anopa no ebepem sabre maba adurumi so maba betena se mene menuanom ye ba besoesoi adwen ahodo na ye de atoto akontabu ahodo a aba eho na afi ye gina so de abisa se ochena abato no sei na ebesi akro awiabrei midin de Owoahene echampon na dwumadie no firi efie hanom a esan edan ne ho ewo Sompa radio ahodo nyina eso call headquarters Sompa 93.1 FM Kumase Ayiko 100.9 FM ewo Kumase Adamfopa FM ewo Paris France Abochie emu Sompa 101.1 ewo Takwa Sanso na Sompa 103.3 FM ewo Takoradi Sompa 106.1 ewo Techimai Bono apuye ahenkro emu honoma afi Sompa 98.9 ewo Sunwaye eye Bono ahenkro emu afi okonkwansa ewo Sompa 90.7 eso na womo je ato apete amana kosi frawano ne hwa kentampofo mu nyina womo etie enkomoboi ebi na Sompa 101.3 enso ewo manim doma eho na ewo Kingdom 106.1 FM ewo mankesim wo ba decoder so a baby a radio akintina wano ewo no eho nso ye wo ho ebi afi nye ho enko obehwe ye Facebook platforms no nyina eso website no www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio enso yedem ewo ho dendenden na Doma FM once awiabrei omo nyina asonguso a omo etie dwumadie na wei said amadikan aka no enne yade nkomodie wei nyina prapra kwan mu yade asiesie yatiefo ene yahwefo adwen efa ochena ene pipifo aba omo beto no nipa num ena omo gina se yento omo so aba se nipa num na ochena abato no beko sen pane ekura tofom a Sompa afidie hodo no nyina yade bemaw na wahunu ne beko yensam trofo beko eya abonten akofa amane bono aba eno achie no abadwafo betena fie ha yebe yempensempensemu ahodo a efa abato a eba no eho enti se wafidie da ha onye mfomso okura aha ena abete nsem no feko oburuni beka us ebeka ne se ye maw analytical analysis ewo hanom se ebe ya ubehunu ensem no de ankrofo aka yebe chire mu ede abubu mu akonta ama wate ni nyina emu ensem na mekanisa abato ya eba inti no wo mo a osusu nkrofo adwen buni beka se wo mo ye posters no wo ma gauge delegate fo a ukoye mpasua ahodo a yeto abana ehonom so saada eyade a womo asai adwen ahodo egu akwan mu a adwen na egu akwan mu no yede ni nyina betoto modern mu a afi 2023 womo etenase a womo etumi eboye no na yede esusu se dia wona esusu adwen eka efiri yempesua ahodo so no eye pepepe saa ana ni nyina ewo eye aha enoma yede eba na awiabrei enyaменko ena mewofie ha menuanom atenase a womo ebeba beka ho na yesai adwen awiabria around this time ene pa wota etie ewo for God and country so Professor
Kwabena Abochie watena se ewo ha enom enche mema no akwaba sanku enso atena se constituencies no ewo ho no a waye enkitahodie delegate constituencies no ewo ho no a waye enkitahodie delegate na nkasa nso ombeto aba no wo mu bi edikan akyerɛkyerɛ baabi a ombetoto wo aba ede akɔ okɔ baabi te sɛ Asanteman emu a Bantama constituency majority of constituency executives and afe electoral area coordinators so endorse Dr. Mahmoud Bawumia ewo ho Setre Aflam Plains Kumawu Efijase Manshia North delegate ewo ho enso se omo de omo hoden betai Dr. Mahmoud Bawumia echi ni nyina na ano obo apro na APM sa okọ eya na bankran hanom a eye nkramantam Trobu constituency MP ya owo Trobu ono no nso no we declare say wode na hoden ebetai eye owura Bawumia echi okọ emia bi te se mfimfin mantam mu a constituencies bebre wo ho awutu Senya East Efutu Gomua Esikuma Odoben Eastern Regional several MPs dodo ewo ho no womu ede enkita ho ene eye ahoden no ebetai Dr. Bawumia echi se ye ko eye apuemantamu baabi te se Afija Kwabere North Fija Kwabre North constituency no MP Collins Adomako Mensa wahwebo wabo no ho ba denden se otai Dr. Bawumia echi afi akuapem ene nentamu Eastern Region wo se baabi te se Okre akuapem North ene akuapem South constituency no executives wo ho se wo motai owura Bawumia echi afi nye ye hwa Parliament no ye MPs na ye wo wo NPP afamu no emu aduosia miensa wo say publicly no wo declare say omo tai eye wo de echitaye ebema Dr. Bawumia aspirant no other aspirant na aka no owura Kennedy Japan enso no wo hwemu a asofo ahyenkom adifo aka say dia nyame ayi akere ne se obedi nkunim ewo aye ochena aba wo mu ebeto no eho ene ne ekeka ho Dr. Brian Echampon enso no ye ade a ono so ko eye constituencies no bi mu baabi te se nkronkro bi te achease ene entemu ho enoma delegate for no bi aka se omde wo ma hoden ebeta na chi Dr. Yaw Osei Aduchum ono nso no okọ constituencies no bia edom no aka se wo de ahoden ebeta na chi enkankan Asanteman mu ana Ashanti region no wo aye se wo de edom no ebetai na chi ewo eho enom owura Kennedy Japan wo hwe ba bia wona abubu akonta posters ahodo wo dwuma wo adi a dodo na kire se wo ebeta na chi no owura Kennedy Japan ahoden baabi ebetimi adane akona ayese ahoden no ekeka kọ owura Kennedy Japan nafa emu ewo ho enoma wo nso no ede ato edwa posters ahodo bebre aye post yade a APL4 wo aye poll no ebi wo predict higher percentage ede ama the Dr. Mahmoud Bawumia Global Info Analytics or predict a higher percentage ede amana no ye be kyerɛkyerɛ mu ewo aha enom eye presentation mu owura Kennedy Japan so polls ahodo bi te se Dr. Evans Dria NFA Sanity Africa polls wo nso kyerɛ se owura Kennedy Japan obeye den obetimi edi enkunim ewo ho enom Dr. Brian Echampon so ne de enenamu enti no ebusanfo wenum ye dia nkrofo aka ewo bedwamu ene dia ya hyedade krata pen ne paper atoso ye bisa delegate for adwen ama delegate for nso akyere se be ya ebetume aboa amankita hodie no akoso ewo ho enom enti no enche bia na ye be kyerɛkyerɛ nsɛm ba wo de ma mendikan emma abedwafo akwaba na ansana mema o makwaba ye bisa se
these numbers actually saying edema delegate we so be we say we be we no eno ano no ana done deal womo da womo na ye de toto ahoden a womo da na de enkanka nipa mienu a odi nkan wa abato we mu the front runners no Yewura Kennedy Ohene Japan na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ye de toto ho a ye betime aka sen wo enkomoi ho mamema abedwafo akwaba wo ha enom Professor Kwabena Abochie Prof atena se ewo ha enum ntino mamema womo akwa Prof. Yeah. Good afternoon. Good afternoon. What are man apom to say? Everything is nice. Okay. BBI is nice. But Medino ubona the Prof no shasia. One shana microphone abetata. Sure. G-Tech for. G-Tech for. And you know the air minimum moody. Okay. A friend say. Right. Hide and seek. So okay. What it is they say? Ubodina Koblabuchi aka Prof. Okay. Kobla Abochie aka Prof. Sure. Okay. It has to be brave. Na enema mu ko say nema mu ye anopa ye shasia and of course ochina the D-Day but say the wakano there are various pools wo mo aye amanfo aye various pools na pools no obia wo gidie wo ni diem because obia wo gidie wo ni diem a it transcends beyond nipa na oye no wo mo aye beneficiaries no omo nyina believe say aye pools ahodo a akoso do say de wo so do aye ade a ebe call ma fam and asofofo no so a wo makasa prophets no so wo makasa no so no ere so no obi a wogide wo didiem enti no ochina no ye behwe right Bema or MPP mo betime him frankama MPP come 2028 elections right Prof ena Kobla Abochie aka Prof. Sure. And wate nenkano. Ama akwabe. Na wapo mwe. BBI fine. Great. Ye chenra. Yes sir. Unra ye chen na just abrabono. O dia share reverse gear. O dia share reverse gear. The present day no. And ye boko ye name. Very well. So ya hope is a better. Better. Yes. Right. It's good sir. Say a good better best. May I never. It is. Okay. Nyame adom BBI fine. BBI fine. Ona na ye dwen wo ho a say ubetimi adu hanum tem. And then I can so be on your calls where we ask I think say first train me ka home. First train me kai ayira. Okay. Makwaba na yebeba bedi enkomo. Opon Bema Bru. Good afternoon, BM. Yes, good afternoon. Yes, Enshia. Papa. Yes, Enshia. Kumas Debi Kufodia. Bruno bi wo ye freno menhia. Right. Ewo Kufodia suhum kwantempon ne so. Eho ne wo. Ti ye hie de na chese ye hia ehie ye papa ewie yi. Medase. Migidi sound so ho ye. Nyame adom me ho ye ba. Na watade e hyew no ntoma ne ye frene sen. Akufu. Ana me boa. Debut entomani ye akufu. Entomani din de akufu. Akufu ado. Debut adon kan ho. Okay. Yo. Jeremiah beboa ye na ama ya ye a quick presentation. Ede a supported dia ya bobo suwe na yehunu emu ensem nyina aka na yahwe dia ewo echire na before that no kobra ma memra hona memisa polls bibeka say science ena asofo no nso ede no so ebeka say spiritual and believe bia ewo mo ma mintio election we are chena ye hwe ni mu say ebeba so between science and spiritual na. All right, yeah, it is not between science and issues of divinity. Okay. Mimi hunasa. Right. Na pools ne die
research a omo ye a omo de begage aye de besi nyame adoma ochina. Right. As far as the 5 candidates are concerned, I see these are concerned. I see the pools to be more of something credible than the divine aspect of friends or more predicted prophets now. Right. So sometimes that one you cannot measure. Right. When we talk about research, adebakwa supporting research, data. Sure. Data no visible. But prophecies no data no visible. But prophecies no, how would you measure a prophecy? Prophecy ni die. A woman say me am beti he meji prophecy di. Right. But there is nothing ewo ho a obetimi aka say. Obetimi na nsusu dua ehu say prophecy aya obetimi na nsusu dua ehu say prophecy ade a ebebe. So I cannot measure prophecy. Right. Ade a metimi a measure no the various researches about bontenga or china nyame adoma omo de behwe the outcome of elections ebeba so china. Right. Me da se bebre ama o share dia abay prophecies te say dia koblan eken de ade a den say ubetimi asusu ehunu say etese ewo ha enom one God direction bebra or de abba one event one God and so direction bebre free as nyankopon ho aba no nti eto sen se o assess the nti eto sen se o assess the prophecies aba na the better to pools and crofo aye ho a assessment be ye den hina me da say mene prof ya adwin to some extent. You see, Ebano post among for ya in himself, it speaks about data. Sure. Because what one say, I conform no amount for income, whether ever telephone interview or a face to face or income for engagement, whichever means on income for income. Right. And now biblically, cultural more. Nyankopon wo ensa Owoahene siemu. Sure. But Obagana common kwa delicate kakra in a sense that said na waka say Nyankopon ba akono. Nyankopon ba akọ control we ase nyina. But they do Ghana 31st December. That is when our God seems to operate. And you ask yourself, are there God no annual God ana? Afi ba no yi no. Wa be kasa ba akọ. You get it. So Emma asofo ne kasa a lady spoken to them. Are they speaking out of Sebio? Bibi ombenya free a particular candidate. Omo taping is so be winning one. Because yamfa Prophet L. Bernard any example. On a predictor say Kennedy Owoahene Japan be winning primary. Sure. Now, ora Kennedy kwa sorry wo ho. So the question is inti one kwa sorry wo ho that day na. Would the situation be different or would it have been different? And ka obeka be fufro. And as a candidate fufro so koya. And ka because candidates na ba Nyankopon anim ti Nyankopon be di nkomo afọ no ho ana. And I know one aspect about prophecy Emma ukaka na manfa ka so job day grounds. Nti agroni form. Right. Ye wi an ye be hunu who wins. But data no so when him say Owoahene ye won nkofo bia o mo Ghana ha mre bi atwam no magidi. Uncle Benson. No agidi wo sa abato ni ye hwehwe pools ahodo no. But then with all due respect as a papa no senka ye adwuma mu no wan ka be ka say redundancy aka ni taje say yi na di because say no or mortar. Right. Me kai say Musa Dankwa de ba say comes ankwa mo no through several interviews almost enche Musa bedane Uncle Ben and no your chira ayene and reni e be Musa am pass bedane Uncle Ben na ondane but ofo Musa Dankwa for example Owoahene ni polls are why in recent times ni nyina no emese simple wan nya no accurate say
percentage no predict here na ba mu kra no a ben na onipa na yeso be win no wa win whether with a big margin and answer margin keto akra no a the candidate has won. Ma mentie won so wadwenkyere on eno te said dia amakae no me patcho ma membre mo ha ama make key point BCC as Ken Echo El Bernard sorry and El Bernard prophesies on the 3rd May 2025 sure the first public prophecy Prophet El Bernard shared on Facebook post describing a spiritual experience where he witnessed internal party blah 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 right. And then coming out with a candidate Japan to be the leading candidate I will be leading MPP into 2028 presidential elections. May last year. Yeah, May last year. Even May, before yeah. So it's May 3rd, 2025. Okay. Very well. Prof, kwabra ye da sene sa enkomo na ode ahyem no. Delegate ba kono a aspirant num no nyina ehia wo mo. I say Owoahene na delegate bia ana politician bia ko ne ho. On penasam kura ontimi nkananim ne etie bi obeka asam anetimu ebeye ne de enti no obia ye beto amasumasi wo frɛ na bisa asumasi ho asama ye beto ama na ene ne ekeka ho no eno de yekoyechi emre bi se John ka asem bi se delegacy yankrofobia omho yehu kakra when you are dealing with them on the face value no obeka say omo mafa but eba agoro no a eba adwuma no a adwuma ne ye no ene be kire se omo wafa na omo ni wafa o hwe so far we yetawe a abeba ne nyina ye true nokoremu entai kire ho asem na omo kan ya na se nipa na ba nti ye nka bibi na nakomanto ne yem me da so Owoahene ni ekmetimi aka kakra de afa enkom sha ye hyede fa amanyosem eho right eni se ye kase obi etimi eka bibi mane bam a onam nyame dimu ena wode kasa fa ho eno na efre ne nkom hye no nti se ebam a ne aka se wo okay osofo anaso odifo we nkom hye abam se bi pepepe ena posters ne nso no omotie difference is a woman say posters ne de no omoye no honam ani omutimi suma mo nkrofo ko region ha ko mantem ha ko hanum say ko bisansem bisaganafo de o madwenkyere fa ho hwamanyokuo no se no moye bie sifate nti omo de no omoye no honam ani ena se eba for asofo mu nso na niema yehu ni se asofo ni nyina ye nipin se yewura akompre kwa Japan ebetimi assign ho eya no kura bia ne kan din ye bebisa ne se din nyina so na odi so de kasa yenim ne wahu enti sa asofo no mo kasa wo se nyamea dan ne didi akire enye mpem baako enye mpem mienu enye mpem miensa ene ye hwe asofo no so mu nyina de o predictions eba ne so a obia predict ejina ho repeat na wode ni nyuma waye ewo nyamimu ni titiru eba fo nkom hyemu a wode no so atato right Prophet El Bernard ne nkom hya wo hye ya wosisu gina so se yewura kompre kwa Japan be wini no oka bia no asisu a kire se wo bewura nyame adwuma mu se osofo no emfie duduo nie ena ne nkom hye so a wahye amana bam ni so no eno so emfie duduo nie yakọ Prophet Najigezila ono nso ejina ho ehye nkom kire se Dr. Muhammad Baumia se wadi kan okay omumienu nyina nso ye difo obia nso woni evidence Prophet Najigezi se wono no official nkom sum nyame no no won fishia do 14 years do 9 and you can imagine se wono nso ni mfia okuta no ene ni nim du onim e de fa nkom hye won a wahye Ghana for beka ya odi umofia ba yeyi
Sebi obi beka se nyo no kra sanke nkom shegu because IGP statement o de bae no sebi na no odin inti e de hu e de bebo mu oso okay nyame na me som no na mo mpese me dan nyankopon adwene achem de na meka ma no atum esan se won pe no ho asem so Owoahene ade ba ko a metimi aka ne se eye posters o eye edinfo o omumienu ni nyina ye mfom se sebe kokotete bom nyina krobofo ma ndiye ebetimi ama na bam ye behu ni se okay poster way ni hihye ya wode bae no aba betodwa ene se omo no omatimi state akase okay ebi be wini 57% ebi betimi wini 32% eno ni posters no omo hihye de omaye enkom chefo no nso no omo de omo kan se omo hu ni se yeru akompre kwa Japan wa wini obi nso hu ni se Dr. Muhammad Baumia wa wini afa yenhwe nipa miensa na ka se nipa num nyina wi omo de omo nka ho ana so these are some of the things aya sometimes no eba ne sana ema a Christopher mpokura omo nyina sum nyame no omabamu ebu bato yo Kristo ni enya se omo abamu bu onyankopon timi dan ye mabie di kyerɛ so okay yehu eye kasa natural mineral water se ye nsokrogen na ne ebem yehu ni se ye nsokrogen ne se ewo se okotobinom se wan tobi anom na obi konom na okoka kyerɛ wa anhwa wonya so mfaso enti ne ebeda so ma onyankopon aye nyame ene se wono no de ne woka no ene na ebam enti se yewa Owoahene se wo no okohye nkoma na okoka asem bi na ebam a na wasanso aka bio na eno so abam ne obeka bia na ebam a anhwe nipa beba besom se wo no ye nyame afa nipa ba be pagya wo so ye nyame nyankopon hyehyɛ mu no so o ma ne masa. But I'm so happy say upon all these prophecies asofo ni adifo any posters ni nyina eka e de fan obi bie no onoma wo kasa afa ho say ebekọ run off anasa ebepai omu nyina no eka ni straight win asumasi leading obentin winning sana di ni nyina no esifate ba yenhwe se enkom hye bebam se posters omu data ebetimi abam no ni nyina no begina delegate for so nyame ya adoma wo kyena and eno na wo kan ya na ya meden se John say fear delegates ezan say delegate ya nkrofobia sabe omada no mo te se nkwala ya wo mo foforo opia bonten a obetima ka to so ope bibia nanso that same akwala na beta e no kofio because enfie bia ba betwoma na ye to aba no posters ediomo resource anom data baba beto abonten kra yenim say ba wodi be ne wo kan no sa na beko until say ebinum fia say ye di fridge ema sawa mabato o chenya me adom kwakoto yi chairman yes delegate fo a omo ho aye depa wo Ghana han mu say no eye MPP fo eye ne yen yate o na wo ye den na wo ate semana ate sem senti na me say yen yate David ate sem enti na me say ne yen yate because en me say Ghana han de until say ubetimi ayi ho asi wo say wo ye delegate ne de edu abato say ya mo an ye dwanto amo enti yamfa ne say ya atesem ya atesem aye te say wo kwa himfi a say na tie bia wo bokokoko enye hwekro bekuta shinap saa na omo de ne tie enkoye nsa obi nso be di obi sika ochena and the other they obe pocket rest no obi di obi sika and the tie bia chiro obi di obi sika okay ko no region consensus bia o ma sha say di egro obi di nkofo sika wa mo dey di lord fe say we ti di nkofo lord fe ya me meti ni awote ya nsa na wo ba no no okay all right obi di obi sika yo yebeda say bebre na ya kai etiefo nyina se o hwe eye Sompa TV na Sompa TV a waso egusui ene ye radio stations ahodo nyina na ya ka bom we eye yedwumadi a yede prapra kwan mu de ahwe ye tiefo ne ya hwefo adwan mu de ahwe ye tiefo ne ya hwefo adwen abaso ama obia ehun se nyame ya adom ochena na NPP for to aba enipa mako enum na wo ma sign wo mo hwene so se wo mo begina na yato abade ama won yebeyi wo mu baako na wakuta franka de akwa akopere abanwa ewo afe 2028
abato a ewo yanim a ebebai na yahwe baabi a susan ede bode hono befa empanifo numi nyina abo apro afa oman Ghana na fanan enyina na sesei baabi a yaduru no akatwe ne bro ochena hwie bei anopa nonso pepepe na yabo abere no yenya hyen aben no de a na kyerese ekwan mu atene se yade enkutahodie no ni nyina ebebrew ewo eye aha enom yensem trofo a okochini ebo amane ochena yebete wo magum akobo amane ebedwafo so besin konwa ewo afidikese iso any your radio stations ahodo efiri ha kosi atoye mantem takwa 101.1 takwa de 103.1 ana yes ena afe oko sunwaya 98.9 doma omonfa ewo ho enom techima 106 techima no enso 106.1 ewo ho enkwansa 90.7 sanso ena doma no said amidi kan 101.3 ewo ho mankasinfo efa ewo kingdom ochena emi ne nyina ye no wo mu na etu anamo ena afi Kanish Urban Radio Doma FM 100.7 enso ewo Doma ahinkro ena akofi kese mu a headquarters no Sompa 93.1 womonso efa enkomo eni nkitahudi a yede ebei ebi ya ka kyo se ewie ye nkomo a yedie no yede hwe weberine ewo constituencies ahodo ne Ghana nyina no ehon komo na ya prapra kwan emu no na yenhwe akontabu no ankasa weberine no ejinade enso ede na mpanimfo aka na afi yehunu anu wie a maje abedwafo adwenkyere ewo ho na afi yetumi akoyanim ewo ho enom na ansana yebehunu babia yeba beduri no ewo se yehwe babia yefiri eba abaya ochena omokwa akotui afi 2023 womoto abakoro no a ebi na eno no se na ahoden no ewo aba no mu no esi etie yenhwe enu mu kakra na yede aba behwe yede obinu beka se yede abegeji dia omanfo eka efa we no beye sei no yede aba na ya behwe ensesa hodo a abamu anase ebetumi abamu se yehwe firi 2023 de no emu na yede bepem nia posters nia adifo akase wo mo bewene no a na afi yede ehu ewo ho enum enti no ha Sompa NPP for enam ne ho apaso ochena wo mo gina akono nipa enum ya ewo bamai esui wo mo na ejina na wo hwe sedia ya hyehye wo mo na mu amoto aba no bi no wo kwa abato krata wo de beto no a se ya na obehunu wo nom yewura Kennedy Ohene Japan nyame ya adom ono no obeda number 1 eno echi no yewura Brian Echampon beda number 2 Dr. Alhaj Mahmoud Baumia obeda number 3 ewo ho enom eno echi no former education minister Dr. Yao Osei Educhum ebeda number 4 ena owura Kwabena Japan engineer ono so ebeda number 5 saa ewura nom enumi wo munti ena ama yefiti anopa akasa bepem ne na ebeto mo ade akopem ochena kopem se yebehunu dia wadi nkunim no se ya na yebesi akono ewo ho enom na saa ewura nom yi yenhwe sedia afe 2023 na abato no ekoye ne ye region ahodo no amantam a yewo edu ensia no sedia abato no obiana na hoden etie na ohwe 2026 die ya ebinum wo 2023 die no mu a wo ma 2026 inti no yebeyi wo mo de na tonche na yegina wo mo a 2023 na omu wom na 2026 inso no omu wom no yebegina omo de no so enti ohwe yewura Kennedy Ohene Japan a ukọ ahafo region aba yeto no 2023 no onya ema yeto ye no emu apem ene aduanan 1000
vote ena onyaye ena Dr. Alhaj Mahmood Baumia enya emana yeto ye no empim mienu ahankono aduo wotwe enum 2985 ena onyaye eno ye ahafo region Ashanti region no eyade a hona MPP amanyuko no wo mo kan se ne funuma ehye ene se hona yeto aba wo mo nya dodo pa wo man no emu na wo hwe eho enom a owura Canada Japan enya emana woto ye no ni nyina okeka bom ne ayeto no mea nyina yekeka bom no onya emu empim du baako ahasa ne aduokono 11,390 vote eno nyaaye ena Dr. Mahmood Baumia enya empim aduonu mienu 22,205 ewo ho oko Bono region no Kennedy Ohene Japan enya 2,326 ena Yura Dr. Baumia unya 3,977 so woko Bono East ya Bono East no nso no Bono Pueye no owura Kennedy enya apem ahanum aduanan wotwe 1,548 ena Dr. Baumia nya mpem num ahanan aduasanan 5,434 oko mfinfi mantamu a ade se owura Canada Japan enya empim du ahawotwe aduonu nwotwe 10,828 ena Dr. Mahmood Baumia enya empim sia oha ene aduonum enkono 6,159 oko Eastern Regional Dr. Owura Canada Japan nya 6,794 ena afi Dr. Baumia nya 13,387 so woko Greater Accra region mantam ya yewomu a ye kasai no Owura Canada Japan enya 17,282 ewo ho enom ena Dr. Baumia enya 19,002 vote ewo ho oko baby to say North East no Owura Canada Japan enya ma yeto ye no aduonu miensa 23 ena Owura Baumia enya 3,444 oko Northern Regional Owura Canada enya 1,995 Owura Baumia enya 9,238 oko Oti Regional Owura Canada Japan 2023 onya 1,311 ena Owura Baumia nya 3,591 oko Savannah Regional Yura Canada Japan enya 1,028 ena Owura Baumia nya 2,603 oko Upper East Owura Canada Japan nya 2,111 Owura Baumia nya 5,218 oko Upper West one nempotemu ade a Owura Canada Japan nya 1,084 ena Owura Baumia nya 4,878 afei Western Region Owura Canada Japan nya 4,899 ena Owura Baumia nya 7,465 oko Western North Owura Canada Japan nya 2,354 ena Owura Baumia nya 3,386 near regional chatro voter region Owura Kennedy enya 5,850 ena Owura Baumia nya 4,984 enti wo share eponi so a utumi hu se regions bi wo ho a Owura Kennedy ahoden eboro Owura Baumia so 2023 no saa na yebehunu no ochena aba yebeto no mu ana enti yehunu sadia Owura no mienu wo ma hoden etie ewo 2023 de no mu no yemfa mra
ye mehwe de a penifo ene survey ahodo a niama nkrofo ka se we na be we no polls no de aba bebre de di kan a ye ni atwa so no ye di nkomo anwumbre no ye Sanity Africa for omuso abisa enkrofo adwen de enema adanse atoto adanse ho no mo ekire mu se yeto abano ana wochena ba ye beto no ye beto awi according to Sanity Africa for Yewura Kennedy Ohene Japan ye beto abana wie no na wadi nkunim ne nkunim a obedie no ema ye beto no nyina ye bumu akonta ohanche mu a ohanche mu adunum mienu 52% ena obenya ewo ho enom afei Yewura Bawumia according to Sanity Africa Yewura Bawumia benya emano mu ohanche mu aduanan sanso ena Yewura aduchum obenya emano a yebeto no 0.7%. Yewura Kwabena Japan benya 0.3%. ena Yewura Brian Echampon ebenya 7% ewo ma yebeto no mu nti again Sanity Africa polls no so asan ayi ewura no mienu se omo na abaye to no front runners said the agboni beka no omo na ahuri edi nkan ewo ho enom yefri Sanity Africa die so a enye wo nko na ye polls Dr. Evans Dia ono so polls no ebi o say Yewura Canada Japan benya 52.59%. Eno eda nchen Yewura Bawumia obenya 36.24%. Ena Yewura Aduchum obenya 0.95%. Yewura Kwabena Japan 0.05%. Ena Yewura Brian obenya 7.7%. Ewo ho enom ene 7.7% ewo ho enom ene ye de a ono nso Dr. Evans Dia ono nso ne hwehwemu no waka na Dr. Evans Dia nhwehwemu no o se ye ohwemu a wona wono didi nkomo ye bisa wo mo ano asem ye wo mo interviews ahodo ansa na yetime sigina ye se we benya sei no according to Yewura no o kire mu se ade se nipa 31,556 across Ghana emu dia omo ye no nti nipa ye interview obenya ewo ho enom na eno da nchene a nipa obewe ne aba ye beto no ochena no according to Yewura Musa Dankwa no ebeye Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia ono na ose wo mo adesua wo mo ne nkrofo nkita hodie enhwehwemu ahodo o maye nyina kire se Dr. Mahmud Bawumia ena obewe ne aba ye beto no ochena eno ewo ho enom we ye Global Info Analytics for woman so woman survey woman de aba abonten na ochire mu se Yewura Dr. ya ose Aduchum obenya emano ohanche mu mienu ena Yewura Kwabena Japan de obenya 0%. Sanso ena Yewura Brian Echampo obenya 13% ewo ho enom na Yewura Musa Dankwa wato chacha wadi nse wawe abo aguso aka se ono enfie nso a ode ne ho waye ponso adwuma no obetumi aka se saa ponso we ogidie wo mu se
ochina hwie be ye bebo abel say abato na ba wiye no say na results no ebeye but again said the aye kan no kire ewo ho na yahwe na yahunu say they are all kind ebeba musa and emare fi say we nu nyina ye nkrofo a omo ye delegate omo to aba no bi na owura musa dankwa ebisa omo adwenkyere ewo ho afi next poll a nkrofo aye Center for Public Opinion and Awareness. You can take us a sample. Woman so no aye post no ebi. No woman no center. Woman do ma holding jina. Aba ye beto no ochena no. Nipa mienu omo huredi nkan no. Broni beka se front runners no. Woman no de ahode ni jina woman so. Na woman kire mu se. Woman woman hwehwe mu wie no. Owura Kennedy Japan ebenya ohano enchemu aduasa enan ama Dr. Baumia enya oha enchemu no aduanan emieno eno sample afo de omode eba na omo kyerem se poll no ade a nipa delegate a 2792 omo delegate omo potential delegate omo free 55 constituencies across mantam edu ensiano eso na oyi safo efiri ya one womo edi enkomo enti ni ayaka we yakan say no say ye boni nyina tofa aboni beka say samere no na we de nam ha no ene na obi bese ye koye ana ye baaye hwan na ewene hwan de na yenjini eno nti na badwafo atena se ewo hanom a ye no wo mo ba besusuai adwene se yemfa we se dia wo mutumi ye dia o mususu se ebeba na agoro no ankasa ewo fom ana se nipa num a o mo agina nkanka mienu ahuradi nkan no so bia wo mpaye bi bo a omonfa saa ensemi eho ewo ha enom okay ndi makanisa awie no na me ba abedafo ho enom na abedafo de enkita ho no they are said omo so adwensi ye wo mo ene yankasa nso yadwen ni ayakenkan de yesu ane de yahunu nyina ye de nyina aka ho ewo ha enom kwama dia posters no aka enie me ni ayabobobo so aba bedru nyina these percentages esen ewo nkita ho ne adwuma kese a ochena eda yanimu yi no ugiri se we betimi abobra bi Dr. Mahmoud Baumia. And how many of the pools? And Dr. Kennedy Japan. So far, I think 2, Obiao 22. Obiao 22. Yes. Sanity Africa, they are near 52%. Yes. And Dr. Diadiano, so yes, saying Dr. Diadiano, 52. 52%. Yes, and also the Mark Kennedy. And Global Info, and so you're 57 at the Dr. Baumia. And Sampo and also you're 42 at the Dr. Baumia. Intino, I 22. I 22. Well, sir, with this kind of researches are one way. Sometimes, I am before Mekakra. Is it the same delegates? And one more call Muncheng, a quadja adventure, and the bear poos yana. I wouldn't have me beside this particular question, and I say, sir, are you the same delegates here? Is that supposed to be say? A man for interest will be biara. That is the question I want to ask. Because sir, we shall push here one more year. Right.
I am tempted to believe, say, it will not be a true reflection of their ever cost watching. Sir John can answer me. Sure. Also fear delegates. Right. Over to many delegate akasa amaraka say you media mijina candidate we echi. And so no adebetche no ebetimi adane. Right. You know say in our political space ewo Ghana ha no unim say ayade a sika ekasa ewo elections mo pa. Right. Sika kasa wo election. Ewo election, especially when it comes to timer candidates or lead the various parties. So you share the NPP presidential primaries or China Bekoswa. Mamim Biso, total number of delegates saying Etwaba. I think 211,000. 211,000. And kakrabi eguechiri. And he said 211,000. You don't think that money will play a major role? Right. Because it's possible. Possible. It's possible. Money would play a major role. Right. Me amiti say you kind of say me support king. Right. Me kwa koto aba. Me kwa koto aba. Na Dr. Mahmoud Nkrofo abe home. Yabeshi akwan so. Yabeshi akwan so. Yes me kama. Yama me fridge bi akwa koto. Right. Yes me ndi nse say fridge ya meji meto aba ma. Dr. Baumia. You don't think so me to Obama? Yes, ebetime ma wadwen asesa. Ebetime ma wadwen asesa. Until all these pools I see there, I see it as a amount for doing but it can change tomorrow. Right. Last minutes are dangerous. It can change tomorrow. So me a candidate, me family rare and she pools him. Okay. Na nka obe den. The D-Day now was because monocracy has become part and parcel of our politicking when it comes to voting. Sure. You can't take it out. Even in the national election, monocracy to me. Sure. I remember having an interview with Nana Komia Ewaha. Right. And he tells me, say, delegates, Obia this kabebiano, transportation. It is not just a warm one Kasakura himself. Sure. And he said it. Right. The audio is there, the video is there. So I said, Obi all this kabebano. Right. And you see, with the coming in of Dr. Brian Achampon, he is going to influence the outcome of this election. Right. Inti onokura ye nini so post no nyina nini so no. Me catch obe police surprise. Obe police surprise. Yansha a Eastern region. Sure. Eastern region, what happened? In 2023. Okay. Dr. Mahmoud Bawumia won with a great margin. Sure. Now, Dr. Brian Achampon is coming from the Eastern region. You think his people will sacrifice him? Sacrifice home support may play advantage. Play an advantage. And one of the pools are me who says our home support never play an advantage. Dr. Evans Drea, he captured that. I was like, wow. Okay. Because when he said 2023, there was government establishment now supported Dr. Mahmoud Bawumia. Sure. There was party establishment now supported Dr. Mahmoud Bawumia. But as we speak now, the government establishment is not there. So if the government establishment is new, then it means that Eastern region, there could be a surprise there. A man from watching out. Because Dr. Brian Achampon can cause a stir. Right. And I hear say he is very, very, very prepared. Very well prepared for tomorrow's election. A man for Sikabeka. All means necessary. So people should. And we are hearing say a constituency chairman no kra so no the regional chairman no kra no and so kra wo Brian Camp. Yeah, and no kra no a confirm the awo can say well concentrate on your post. We have our action to display Ochana. Into Kwambia so no Brian in that very region no
Obe police surprise. Police surprise. Okay. And you know, sir, if Brian should pull a surprise in the eastern region, Sure. now Uber Greater Accra, where Dr. Mahmoud Baumia, BT Ken slightly. Na Ken, me police surprise, Greater Accra region. Na Onya Central region, the home support. Again, say you call Western North. A horse no say infantifone nyina ya adwen say okay, as you ofia oyi. Oba ewa eya. Then this election Ebeyehu say one more anhwe yi I am telling you that Ken ebetimia police up even with Ashanti region, what I am hearing no say ochina no say Dr. Mahmoud Baumia say one fa the na nsi for me na Olusu Central region, Olusu Ashanti region, na Olusu Greater Accra region, Volta region so komana ankwamana, then Ejumanesi for Ken. So on the other side too, say I Ken entimian police surprise, right? Ewo Greater Accra, Eastern region crowd they hold any kwan so. But in the last election, I think he had 37% of right. Eastern region. Sure. So, what you mean maintaining eno? Now Volta region so pushing the up kakra, and again 33%. And again, so Ashanti region so amwana. Then he should also forget it. Right. As for the 5 northern regions, there, Yempo, the home support is going to go for Dr. Mahmoud Baumia because the northern dominance, and yet easy. I did some search. Okay. And search me who and say. So if you look at the total votes Dr. Mahmoud Baumia in the 5 northern regions. Talking about Northeast, Northern, Upper West, Savannah, and Upper Easter. Total vote onyaye 25,381. Kenya Japan, Epulu, just 6,241. Right. So, Usha percentage wise, that it means that for the 5 northern regions, Dr. Mahmoud Baumia, 80.3% of the vote cast. Right. And let's look at the gap, the vote margin, 19,140. But when you look at the delegate population in these 5 northern regions, and shut down Embro Ashanti, Embro Greater. Right. So the action now, believe you me, Owoahene, is going to center on Ashanti, Greater Accra region, Central, Western, Eastern, and then Volta region. South 5 regions. South 5 regions. And a bit decided who becomes the flag bearer. Ochina. Kwabena meda say mamenko nuanom ho emra mesan babiem na yede dia aka echire ababe so ama wo hwe post ahodo a abebai enyina mimsa say de when na ususu say ema the right public opinion efa ochina ba eba no eho. I really can't say emphatic say A and B and C never the right public opinion about Ochina Baumbeton. I think somewhere last week Saturday, minute Dr. Eugene Kumiahen, or a senior researcher at Global Info Analytics. Yeah, bon komokaka. Na it was about survey or muye any hunsun so. People asking questions say, or sample size over 10,000 almost stake Ghana your politics ayemu Ochina bana ye beto no enye Ghana for abato the new patriotic party abato. Sure. It is a onya party ba onya delegator. You have no business in tomorrow's election. Nemom say we akoyi candidate na ba no na ye de na bre Ghana for eno achi na Ghana for e obi bi kan eno so de ne post beba eno so one there which is 2028. Sure. It is our catcher me say who ye post for China election now oni omo kasa eni bi omo oni omo kasa eni bi o homo nye delegate then my post no questions back yes na because enkofu bi sansem and questions amount for explore ni bi na may bring it to light. Sure. Say no munya no me delegate there, then how credible
It's your polls. Polls now, no. Must they be looked at? Must it be scrutinized further? Because media na mekan will have no impact on tomorrow's decision. Right. Delegates be taking. Enti eno so ho. But Owoahene ye wo niema miensa bia in terms of election, people consider. And aneba ko eye key. Eyo nipa na okoto aba ne background. The voter background. Okay. Prof Kasano, no year analysis our day Far Eastern region Ashanti ni ade. Obekai say 2023 super delegates. Oralan cash Baumia beating Ashanti region. Right. Emma yeka so Asante for betray Oralan cash because anya hrekra na de wo fear ye. Matiso Ora Jeffrey Konadu, that the Eastern Regional Chairman for NPP. Akase 2026 primary omobeye appointment for them support ama ora Brian Champon. Right. Owoahene nkanya ne bone so because uhwemu a ora Brian Champon omo friend is omo so ye abitifi Elon Musk. Tinka kwafo bi ba ye krom asase abaye de beje ani kakra. Te said ya fantefo be kasa de pa ofie ye. Sa ti yansu ke bi ba fie anka it is good. Na ye de ahwahwa ye ho. Agro no nua wo so ye ni nya. Sa me nam kwa meka so mi krom ni ye friend say president ni ade. So eno wo ho. But esan se ebia to obi pen. E wo MPP amanyokuo mu nti no. O kan na Owoahene asa o ko wani ba asa wagina kakra. Because of Sir John Assembly waka to ho. So is it going to be that Eastern region for be make a difference? And as almost waka koya Asante for the any be. Because mind you, yeah no more candidate na more say ya de ne kwa or your candidate obetimi win power. Ne nyina voters never consider. The fact so you kromuni, the fact so fear regime no. Does not mean say or say a present and I support yes, support na party ne present e wo ticket so 2028. Are you able to win power for the party? And you assemble back on. And now you talk about omo mbeto abanu so omo age, omo educational background, and in your man kitinkiti be a form ho. Now you look at the candidates no so background no. Prof Akaba bi obi afri ni ade. But Owoahene ye wo krom ha. And Adome Kwabenya, former member of parliament. Right. I catch her say there are certain sins of Kennedy Owoahene Japan, for that matter, only suitable for the position now. And so when say eba bibia no a who vote and background ne niema bi ogidi ne niema bi to nchan a ni ono so ya to ne so aba no. People are going to screen sa aspect we nyina wo nipa no ho to see say oye fit for the brand no hwehwe no ana afa no kada nchen candidate ni qualification ni image Owoahene ye wo Ghana ha. Let's not lie to ourselves. Unim say ba no abato okra obi timi ko gina booth nim o show obi anim dua na ho ofeke kosa akwa we are na meto ama no me kai say somewhere 2012 mami bi o makura ase okogina yera mahama billboard bi ho say so menka ne signpost to o say enkrofo e wo ma ana yes enkrofo e wo ma say so krachi hu twa enti obeye krachi hu twa sa Owoahene oyabrewa wa the day of election no akwakoto abama ora mahama because krachi ni hu twa so image account qualification account Owoahene me kai say ebra yeru akufo ado efa yeru abaumia omo bonto ano asama ne ka kire ne say economy ni ne hold Ghana. It is economy na nkoyi a kai hunu say all sectors of oman no agiegu na yeru abaumia ni economic prowess or one is undisputed yentimi debate enti na yeru akufo ado hunu say ode ne bata ne ho a no okodwa so a ye beto omasam no. Indeed, you're one 2 terms. But now people are also asking questions. So, Rabaumia, edu baby, no one fee. Economy, no who did digitalization, edu baby, cross have been prejudice. So, ye commission a janai biani idea. Hey, Rabaumia, you're telling Ghana also would this uncommon. So, people are asking, at the economic whiskey, you know, the spirit of whiskey, not too. Amanaka patapa, anasa kadien. So all these are questions that people are going to ask on the said day. And look, on the in fact 1 minute to be voting. Owoahene agree beti masasa. Yes.
hwe minim sa me no nya na wo bono ayene unim sa MPP regional elections omo ye we had a prominent personality from MPP besha one popular hotel bi ya line delegates up or the scanner mo anu aka che say metimi ni oyuko na na Konadu aye adwuma mentimi ni Owoahene nya adwuma enti utoma ama toma obrempon otuma obrempon so ntoma apam dada cause mentimi ni nya adwuma so wan hwe yi a that day no nipa na ma ne word so obeto ama wo ba sa asam na obi ma ne sika waka aka ho obedu booth na dwen asesa enti yes post very important as far as our elections here concerned eboa campaigning ema aspirant no hu say menyire me ho ana say me nko slow kaka right and ade ba ko nso a ye ne mpanifo engage obi kan ya ma me ye din kakra nso ye say enkrofo omo corporate to me no wa he no omo timi nante ko this posters ne ho oh yes have a family home mami dimra bonten mami ho nhita fiefiem metua so inti post no bi nso aba be propaganda too no it be a fact that we want to project a certain candidate right now man for so okay race ni kro wo mu bi sure and so in reality only race ni mo if you say poll no banase ni din da poll no so a media no be discussing yes and the more you discussing no public perception is key sure nti dem be have for the optics I was say okotua bibi oh yete sansem and I will posters ni bi okra they walk to the various candidates for scabra menye say ma na ye sort of a publicity so survey no it may not really reflect the situation at a war grounds but the fact that waji sika waye bibi amanenti no delegate adwen be kono so Ghana for adwen be kono so na for ma start e de o mani di na adwumachi oh okay no Owoahene cry let's consider say afiwe anye yi a ye marketing nsie for 20 so and so enti we nyina come together yentimi nka ne people say survey na aba no say suggest so raba me abe win e dan deal suggest say Brian be win e dan deal you must work for the votes and as far as I know concern Ghana enema bebre come to play our elections between enumere ya ye ka say any the very last minute nipa na de ne kokromoti betting paper na so no very crucial Owoahene me say 1 minute obewura good news critical moment sure matete niema bi ye say ye nimpanifo ye ne omu hyehyɛ ne omu di nkomo in fact camps ni bi wo ho a omo reserve omu nkomo nyina for the last minute right you know why almost say the last minute so be can say ya betutumu atu yeah the last minute so you decide that enti sika nko de be kɔ akwatu agu girigiri ontu ochena no o ba ode ma apam dada wura mu an wadwen na ne senkuto sure because Owoahene ya ma 10,000 delegate ya ma 10,000 si ase koto abama Mr ABC a enti wonye 10,000 nkoto one to kra ba fi oyere bebo titi sika 100 million Owoahene obeka kwaso woni munyansa ama me da se ma yentie na ye ka Eastern region regional chairman na some kan say o mo declare ede amano yentie said o sika no na yemra ye ba ye beto aso free ha enom the Eastern region asia what the Eastern region asia that pose me engine to me am the Eastern region asia so what the region asia ugina chire dia ubehu say ebia e na make say what the Eastern region asia what the region asia say the region metia that dey we woman in na me so in me bit ba ko say kra right ebisafo na chere say owura na ye boni di owura Jeff ye boni di say or say or na regional chairman or ne dom declare support the ama Brian no ne na ekotie ye no say afi na odi afidie na to ha aha ye Sompa TV ebisafo ye dwumadie ahodo ye fitia no pa ye dia wo election house no mu dwumadie na ye die ye botaye ne say ye be prapra kwan mu ama ye tiefo ehunu say
ɔkyena na MPP fo eto aba no we de ye mframa a ye de bɔ ahu kwan mu na nyame ya adom a ɔkyena na ye de agoro no ankasa ye de ebebra mu baabi a mo mantam no dunsia no nyina baabi a ye to aba bia ye bɛkɔ hɔnom na ɔkyena ye de nkita ho no aba nti anwumere de sompa akukudam no nyina ye twa ahia efidua mu ha ye bɔ chidon obi a ye ne de ne obɛyɛ aboa ama nkita hodie no akɔnkan no ye radio stations ahodo a mo fa dwumadie nso no ye da mo ase papa nyame nhyira mo kankan ye headquarters Sompa 93.1 Okumase Ayiko 100.9 Okumase Adamfopa FM Paris Abochie France Sompa 101.1 FM Takwamea Mediemu Afei Sompa 103.3 Takrade Sompa 106.1 Techumai Brother Philip ne domino womo aye krado ho systematic mo Sompa 98.9 Sunyane ye chacha mu nyina manager ABY woni dom ne nyina afei Sompa 90.7 manager Bojebo ene domino a aka ekire womo nso age womo to apete akosi fra wano no ho a kentampo ne na hye so nyina womo nyina etie na enye honko okodoma ahenkro nso a 101.1 101.3 eno no doma omo efa dwumadie ebi Kingdom 106.1 Mankesim decoder so baabi a radio wo no ubenya Sompa FM wo ho afei Facebook no Sompa 106.5 FM Accra ena Sompa FM live nso ubehunu yen eba YouTube na Sompa FM live ye dem den website no www.sompaonline.com Kaneshi Urban Radio ena afei Doma FM 100.7 Doma ahinkro nyina edemu a ye fa dwumade se ya na ochena nso ye beye ochena ye se pane ekurato form a ye de bebro ha enom okay what Professor Kwabena Abochie nka prof aka prof what nka sanso na what ama Konadu nka oyoko ba afi mayenko nana opon chichiku ho enom na emisa se nana wo hwe savia ye kenkan mu nsem sabre afidie so nkomo a ye didie ene ade a sensesan bi beba ebefiri regions no hefa ena ebeba so Owoahene Eastern region region amianka se mi free mu right na da bia me kan se mi se ne onyina abato ano pen no ye kan abato nsem a right omfa na adwen enkoso yi dia onyina abato ano pen ye kan abato ho nsem a omfa na adwen enkoso me da say anything my contest assembly election twice okay me contest to so this the third time am say me nko biu okay se so mu aye de na nko biu because abato ho no kwase me ni Owoahene say ye kan abato na ma me nka se mi onze went me another me call foforo ne na eja enam small honorable okay na omo amene omo contest ni nyina nso enyi say ta na makọ first one na elusu okay inti me second time no no bi che me say balloting ni numbers ni nso account pa right inti wa wo bedu one time no na ye de number wo pebe ma nti so no me ya madwuma won kran na okay me pon Friday amako akoye campaign me ne da no kwasiada me wie ya kwasiada no pam no me wie jogging se me ba kran na me ba sorry indi we na ade bechi ama eye balloting we na baso no na me koda ho na oni ukoda bebe ye to aba no bebe e beto aba no na oni me to no mudi me nko Sompa FM na intontom we me na mi team obra wonim young boy me so me nsam ni bisa na mapɛ amanfo mo makosala ya ma me na me de me ho beje okay inti no baby am contest no get to for hopa honorable abadia honorable ye no one betra ntontom be we cry mfa ho na me si okay teja wo de omni no mo pɛ na me bɔ modern so to am out na ebra ebehia
around 11-12 a.m. na omo ntina me nchema enkopima no past 7 and san electoral commission for na ba no o mi hwe ya mi hunu mi hwe ya mi hunu mi hwe ya mi hunu sam so meto ma famu ada na ntonto mi na kam na mema mani tie ma na biu iti abato wo ye ka hu sunsanso a apart from say wan kasa odi usika e kono we de nso ka ho right because ye be hwe omo a omo contest ya honestly speaking obi aswate minim 5 contestants na omo contest na ne so nte ye mi bi sa me hu say ekwan be no mutimi fa so a even their own wives omunya kwan no communicate Eastern region region bi a eba for MPP amanyuko abato mu a omo count right because amanyuko no ejina ho asante mante nanka central region eka ho bi nanso ensachaye ba wo 2024 abato ayeto ye she the number of MPs are no mukuta MPP wo central region 2024 mo ka saying inti emame kesi sudu a kire say ye hwe this particular election polls a omo de abani nyina eye right manfa man ye beka se Ghana ha ye ni polls ana posters e wo Ghana ha right mo de aba ankom chefo nso aba be hwe mo de eye but Eastern region region bi a honestly speaking say Jeff Konadu and Relia then mu begu ase e bo kwan benzo because Eastern region no last 2 months ena MPP sa omo contested 2024 election MPs omo lusu ye no omo nyina be ye press conference o Accra International Press Center meko hobi omo declare omo vote ena omo support e de amayewura Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia right okay asasam na o kan me no nya adwen right declaration are different from voting me bao declaration me bao okay prof wo de ma on ma preja me say no ni ba bia me di ko see okay my entail because polls a omo so mo kan nyina no sabi Musa Danko to aba ni bi enso so de ni polls ono de obisa nkrofo anu asem enso is the same thing omo so no omo susu say omo so ne sanete dia among nipa 5 among nipa 5 no omo interest enie na yan hwa ade o yesi nipa ba consent mi nkata nyankopon ani se omo feel say nipa sumesi obenten e na omo be support na inwardly na wo so omo ankasa nso omo de omo moa e koma nipa no e na ba no nso no enye easy sa o right when a delegate only delegate for daily a different from normal person only omo kasa then more delegates here different good delegates nkrofobia omo no omo timi di omo nsa si omo bo eye ne omo pe take you decision okay take you niema bi ahwe me nko eche ye constituency wo mu do me kwa benya Sarah Joseph na me won camp ye mo bi bua no for that campaign bra no o kotena brocho nam social media o ye na ye ko ya aka be 2-3 days for that no ye mo bi twen ye ho won ti o because delegate for na until we are delegate ana no me nya say we are delegate okay we are MPP ni me nya MPP ni okay see o but now we are constituent me nya constituent okay but tie me pa cho tie okay you my ntie no hwe mo de abato ye kan nyema bebre o mu emfa unse CPP ni NDC crampo e wo interest e wo chena abato nim okay enti me kasa minimi ni nansi so because me dache pa dache ankwa mu se sompa reporter ye MP na certain history it's possible enti no ade bi wo ho ne ye ya okay e wo se ye hwe ne ne ye hwe no chena ne ye hwe ne dache now Eastern region ye hwe 2024 about to ye na spokesperson edema Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia efi Eastern region okay Dr. Miracle Abochie ye hwe won no region no ofrim no constituency wo ofrim e wo mountains wo e wo kro na nso e na eye Jeff Konadu ni train a wa piki e from esumesi ana obenten no minia me ba cho ma yenya correction we answer na wato aso because I say Dr. Miracles Abochie onye medical doctor neither does he hold a PhD. Yeah, okay. Let's make that correction. Me da sunia enti no kakra me no metimi akafa Eastern region won region bia di untimi nkyere me da say ndi wo hwe prof ya analysis bi say
the very minute no kura nipa no ode ni kokromoti etim no ɛho ehia pa because wo hwɛ mababonten metawachi meto ma no gidie ni anida so wo mu sɛ so ye aspirant a o rest o hopes e was anema no mu na wo da wo be kwa akoda sɛ ayi afei yenhwɛ demographics nipa no a wo mo to aba no wo hwɛ metimi aka menye survey bia de ba wo hwɛ a lot of delegates on beto ochina ba no ebi youth ene ne a ekeka ho nti o aspirant no nso between ne ene ochina na ye beto aba no how and now in your estimation no omo handle safo no nyina me da say me nka kura nko achiri right doctor Ghana mampani ye John Dramani Mahama so abedi mampani pen aswafo use om ene no use om there ebi wom baby or the afoforo so abeka ho o hwe percentage wise na it saying new ones ne doso sure good adenti na one repeat old ones no because ye free bibi mistakes wonipa bia ne won sesa na adwene wana na montuo ho no e na wodi ntwo right entity sane wo kan womu anom wo eye yewura Kennedy akompre kwa Japan 3-4 years ago a woni Dr. Muhammadu Baumia koshia ye nam so kraland afa no ho apiefi no yin tima na ekuta no omudi no krema no ochira na be kire okay ena foforo so ofo mo no so no ochira na be kire sanso ena Dr. Baumia so ne de ne be kwakoye tima ekuta wo mo no saa na omote because nhwehwemu kaka emu bi kraya ya ne kire se Dr. Baumia kasa no oyo obi a naturally no odonipa nanso omo atwa mo ho ahia no say no mo ne delegate tie nipa atwa Dr. Baumia ho ahia say no mo ne nipa say no mo ne delegate etie okay ochine be kire enti wo so be hwa 2024 election no yes Dr. Baumia etimi ko ba bi ko wini more souls na napo e the seconds abedwiri ni nyina gu asai simple enti wo hwe abato na ochina beto na in fact inchirima eba no ye wa disuade right ne titru ye mu bia ye pese ye de ehunra amanyo semu now prof kan fridge wansem enwe ye must me kai Eastern Regional Women Organizer Nana Ampem NDC yene ne ko hokoye campaign bua ne wie bibia me kansi so dua kire se se nye bia TV a ocheche yanko odincho okay kodincho and ebe shocking no enti no abatwo de te se ne mini aba ne kan no enema pii kom ochina me se even anadwi obi slight intesuo keke obetse atu obi dan achi etimi ye dede woni nchensen so wana akote intesuo yi right wana company we na me se me koto abama no chia sa wo be heta mo mumie amanyofo no mie no nyina start yo mo campaign na me nia na obi a woni message o nanso going forward no no mo sesa omo bie no no ye consistent until for the past 3-4 months yi and obi stabilizing who say okay sabi nipa 5 in one enemy say nkabom enhye da ne MPP amanyoko nim right and so adentina na baako de wa face na ni so chenchacha obeka sa fa nkabom de hwan na ka nkabom yi ni oka nkabom no chena wo behu no me da say na opon na me unim kwabra me pesa me ka bi kakra ochina abato no between two groups groups na de wane de wan omo a omudidi menye wabra na MPP ewa abenia so right ni womo anya bi endi okay womo anya bi endi no omo na chena wo ken okay womo so ondidi ye no womo so dodo na Dr. Mamu Omo ye intermediate no na say come there come there inti for you we ni nema mienu a ochina ebe determine baby a abato no beko Tema West constituency chairman Kwesi Poku me ni di nkomo right and he tells me point blank say yanga na yewo MPP mu from 2017 to 2024 accommodate yen ne yewo kenafa
Okay. Wow. Yes, almost what one would the main year. Almost no more Baumia afa. Until Echna, a year, one more, a comedy. Ene omudi de me. Meba. When we say anopan mu no, me twina adwensi bi so. Te se ne woka se wo mo ekomode wom, ene wo mo omudi me eye ho anom. Anopa no me make explanation bi say football pitch players 12 nebo. Eba ne se ne ye go a ne ye blemu keeper. Sa ni pay a wo ka ne ho asem yi se wo mo a omudi me ene wo mo ekomode wom no. Na eye hwan na ekuta wom. Sabre ni nyina na ye mampani na Nana Dankwa Akufo Addo. Ono na okuta say di bre na. In fact, na o control. I mean, besides, time no. Na o mampani na o so then. Nana Dankwa Akufo Addo. Na the support way. Oh. Minia. Na prof bisa say Nana Dankwa Akufo Addo ne support wo hwan afa. 2023. Omo adidi amena hanza wo mo ekom de wo. Question. Ye ka say ye tie bi be din say bi betimi aka mu no kre. But some of us ye beto aso aka eye ensem no emu no kre. Okay. Ade ba ko a mahwa mahu wo abatowo ene empanifo ewo emu ni say menko back to Eastern region. Because untimi nka MPP amanyo sem wo Eastern region without not mentioning Hakmon Usu Ajeman. Right. O wa hinfa. Ono hwana camp no wo. O wa hinfa. Mo. O chena obehu. Okay. Enti no abatowo no o chomo kwakoto no. Okay. Eye Eastern region, Ashanti region. Eastern Really? Ashanti. Eastern region, Ashanti region. Okay, Eastern and Greater Accra. Eastern PA Kwabena de no Kwabena kan Eastern na o kan Ashanti na o kan Greater Accra e de kan Western. Me de me kura de manko Western. Me de Oh, de miensa. Okay, hefa. Eastern. Okay. Na nyame kani nyina no ade a se o che nyame adom esi which I know say besi. Eno ne be boom 2028 election. Then Dey besi. Good. Ashanti region. Eastern region. Central region. Sa 3 regions yi. Na me kuta me mudie mu say omo no mbe ye major decisive. Okay. Ewo chena bato nim. Ubetimi afa madwen. Ubetimi so mfa. Enu ntu na obi ansatan enye pe no. Me da say. But niema me kasa ne say she 2024 in Chwa Ekodima MPP or Central Region. They don't want to repeat that again. Okay. And it goes against then chairman no ho. Ashanti region na ese wo mo ye se de be ye o mo repeat sa mistakes no be. Ochena na obehu. Nyame ya adoma. Say Ashanti region. And so the same thing. Chairman na okuta tumi. E wo 2024. Etimi ka se hwan mo bowa 2024 ekọ ni saying see one time. Right. Enti mo de Jeff Konadu de ba betoto say Brian champion a. Mesrew Bible so difobia no wen munyam ni krom. Hey. Enti yensua sa de no so. Okay. Kwabena me da say Kwabena me da say. Ama maminti ama. By Eastern region dynamics bi ho. Okay, dynamics na ye de ne wen. Eastern region, enye region e one tribe. Okay. Kwafo ho. Sure. Achemfo ho. Ekuapemfo ho. Krobofo ho. Okay, come now there maintain no. It is true I'm for Prof TM yanka bia obaka kosiso. Good. Okwa Afram Plains area ho nso a ye ka kwa Afram Plains. But predominantly amunafo na ho because of fishing activities na ya dey no mo ye. So region a obia o hobby. So sometimes obaka so me ye kwa ni me fi Eastern region me contest it ye beto amame but all of the people they are not of the same tribe. Great. Now o say o share 5 candidates na omo contest no enipa mienu and the S1 and other government omo anya ministerial appointment. Konadu Owoahene Japan. Right. No anya minister. Sure. I stand to be corrected. So a minister. No anya minister. Engineer Kwabena Japan. No anya minister. minister. Part no man suspension. Na no ya no mo de na fa back door ho be wura. Enti ono so wanya ministerial appointment ya. And now had that 3 candidates the 3 doctors no.
omo nyina no omo ye obi e wo Yerua Akufo-Addo amamu. Right. Now Owoahene, people are beginning to point out the cardinal sins of each of the three now. No more dibre wo Yerua Akufo-Addo amamu. Sure. Yadi we sha on sade na aye. Right. Yadi we sha on sade and I want be out here. O cry the sensitive position we ma o de ye den. Enti unsa na make voter background no. They check all these things. Na e correct candidate background so na no so ma be point sa na mani nyina because I feel say okay. Unsa wo ko tro ni mu apam dada. And sane say be ma asori penny na be asafo penny no. Also you are able to take care of your home. Sure. Because wo yire back no mama yensa no aye for no kra untimi hwe omo so. Ye ko fa congregation ya obi ama amenko obi a papa nko obi wo kra anuafo no obi a amoya 6 obi a papa nko. Ye ko fa safo nyina mehye wase wo be den na wa lead omo tu nyankopon. Enti sa niam ni nyina nso count and make Eastern region because of course uko esremu mantifido a o far region bi a different tribes or what. But Eastern region are delicate. Kasa no crowd so nyepe. Sure. Konfo kasa no oti achim for kasa even though you catching but there's a word that achim ni beka be say asuma si fi achim asase so. And the creapinfo so come say enti at the end of the day different. To bia ne kasa obeti ase obia ne kwan ofa so communicate e che no so a obeti obenya memo no na we decide akọ baby baako. Right. Enti kano contest ne de mimi hu ni say Dr. Dutwum ne engineer somehow they are out. No way out. They are out. Somehow they are out. No way out. They are out. Because ohwe Musa Dankwa survey kra engineer 0%. But utie candidate ne nso nkomo yie pa. Honestly. Candidate ne nso nkomo yie pa. Honestly. Oh, say it again. Utie candidates ne nkomo yie a. De bo kotodwem. Yes, utie message ni yie pa. Engineer. Owoahene. Engineer. Sure. Ubetima change the whole day and you will not get tired. Sure. And it looks like what kotua sika kwatena university lecture hall. Jinim dear. But sadly, we are in Africa. We are in Ghana. Etoda unim die bebrebe no sebi impeduas and two obi na ye gibberish. Enko bawo and wakodi bawa de. Enti sa pa dia nka obeka so unse omuka so yanto abama a winnable candidate. Because me say uyi candidate ni wia o de bebre yen o de bebre yen Ghana for and before see yen aka because omo na yon party no omo de on party mra ye adwuma. Right. But omo refi say o do party mra na ye adwuma wie nso a o to aba no na okoyi Kwaku Sebo a o de bebre Ghana for so Kwaku Sebo na ekoyi you know ye gini dis obetimi atoto na want mo nto aba ma no. That is when a Ghana for so be scrutinize Kwaku Sebo ahwe say Kwaku betima ye adwuma na mpa. And I said, you are a highest bidder. And party for to Abaman because you can't the monetization aspect of election be to say. And to the among quadrisicanini. Now, monko to Abano anyhow. 2028, we also vote anyhow. Sure. But okay. Yes, let me chip in this one. There's some comparative analysis of the key demographics. Niema ebe jinaso. Ama bato no ako. Right. Yehwe eye gender. Male, female. To say bisa say amongst these two candidates, these two top contenders, Baomiani Kennedy Japan. Emema dudro no say ometo ama Baomia. Right. Which is about 48.9%. Ena eye emano se emano gender me emano se emano gender me emano se Kennedy Japan sorry emema na to abama Kennedy 42.4%. Right. Yabana emana this time are saying say ometo amaken over Baumia 57.8%. Right. Over as against 37.1%. Super FM.
age. So mpacho answer na before we call age no so no a man mema demographic so beto aba Ken over Baumia no. Is it at the primary level and also at the national elections? Oh, this is not at the national level. Okay. This is at the primary level. Actually, I pulled these figures from the various researches about aggregate. That's fair. That's fair. Drawing these conclusions from that's fair. So what you say? And age also no. Right. Under 40. One more right. Under 40. One more to Obama about me and 33.5%. Right. And again 63.0% or 0.0% or Kennedy Japan. Age 40 to 41 carefully. Baumia ay 39%. Right. Anna Kennedy Japan 61.6%. Right. Yen hwe wo mo mu ye dwuma full time. They say Owoahene we full time. 53.8% on Betuama Baumia. 41.9% on Betuama Kennedy. Right. Yen hwe wo mo aye wo mo ankasa edwuma self-employed. 39.5% say Ekwama Baumia. And 55.5% say Ekwama Kennedy Japan. Yembra students. Students 32.7% say womo de ometwama FM. Japan aye 58.9%. Na yemehwe omo mu ne adwuma krai. One year ni Adidas. Okay. 47.2% say ometwama Baumia. Right. And 52.8% sure ometwama Kennedy. So from these demographics your friend is saying issues here made that today. What does he say? And then it says Kennedy. Yes. Yeah, it says Kennedy. It says Kennedy. And baby, main yes surprise. The matter of age. The matter of age. The matter of age because on say ora Owoahene Japan promised jobs. Sure. And I was Ghana almost working age in mono. And sir under 44. No more unemployed kese. Or Ghana Statistical Service data. Sir under 14. Owoahene bebre obi awie tertiary bia or on the mid or late 20s. Oni adwuma otifie wire bed na ma ne ho ene na busia. And ora no a good job. Sure. Ama sa propaganda no I have a question for Abochie. Okay. Oh, yeah. I want to ask say sa ni data ya na ono an own research our combining where ni da ben. Oh, I did it last night. I took all the pools. And ran adwe. All the pools now. Your friend is saying, "Oh my year." Okay. That was where I. In essence, yeah or no, research. Oh yeah, I understand, but I just me person. I want to me person me when our year no. Okay. Because one say when data yeah that no peke. And me bisa say into ono ni hyehyɛ mu no. That Ben one will confirm. And I said no actually because about what year sana me ma me kan no it means it's 10 minutes. Oh yes, sure. That's what I was saying. But yenhwe ya ka Musa Dankwa de info ne ben about one so ye beto a national security for kan. Right. And omo rule ne saying national security for so e de omo post aba. Okay. National security the post about what saying. Yenhwe national security for the no more aba no mo kire say eye Baumia olidi na ni leading no fa Ghana 16 regions ni mu apart from central region ehwo no bia enkunimdie ketewa bi na bekode ama Baumia afeyantu yabo asen rese no mo ahyehye no o say Dr. Mahamadu Baumia ebenya abano ohamu nchichemu beye aduonum insia 56%. Good. Omo support ono no dead odi aba ntina mbisa se Musa Dankwa de nso na nso yesen. Ansana info de omo so omo de na yesen. Na Musa Dankwa de na global info no. Global info no. Okay. Enti na chese yehwemu a omo nyina no omo center around 50.
because omo bie no ma or predict anase ne prediction or by less than 55 or even 50. That's okay. Now Yansha Kennedy or say Kennedy ebenya 25%. Right. Yera Brian Champon one obenya 12%. National security polls. Yeah, national security polls. Obenya 12%. Okay. Into no yehwe sene omo hyehyɛ ni nyina omo di ababesi na e kasa kyerɛ nse wo kyena bato no enkunumdie no agina ho hands down enko bate se run off. Okay. Hey. All right. And you know, we need to see. There's a clear winner. There's a clear winner. That's a clear winner. I see. Because o check here now say 2-2. They say national security for the abeka ba umia de unsa kwa 3-2. Yeah. Fear delegates. All right. Ebusafo enkomo na ye de but anamontentin bi awie abobo anu ntino. Ye mo no tew sima mienu yasem e di awie ye kura na ye nsore ma dwumadi no won na edi so emra na afi ye mfa de aka metro aso. All right. It's been a good day. A good time to be on radio and TV this afternoon. But all I want to say, and say, the pools are in Yahweh. Any one more predictions are one more banner. Obibeka say, whom am I? Yancheng Ochina. Okay. Ochina is the real contest. Right. I'm not here. I can't be here to predict for any of the candidates. But in Pense Muna Yayeno. They can do their own deductions. Right. But I'll not do any predictions. Sure. I wish them all the best. Medasama. Owoahene. Yeah, sorry no. Debbie Amekasembi and Mattia Foni me for Sassam. I've always stood by Sassam. They say Ghana Manufo, they have a problem. And the problem is about principle. Right. And that survey no a favor no. Oh, assume a survey are credible. Ochina favor no na se we di Owoahene mu na amani skadi no oye adwuma. And we are watching. Ghanaians, we are listening. Right. Ya predict ama obi, ya predict eti obi no a aya wo there o camp musu no. Se Nyankopon ya adom after everything said and done. Ekoba se ekoma wa predict ye no G2 mu no a. Now you have a job in 2028. Right. Se sa firm chrono institution chrono predict say opponent I want to call election 2028 obewini na ya ti wo krom ha sa wo kasa sa ankrofo no nye credible a ye be twa wa chimpre me da so wan ama me nso me da ase bebre nana what's the deal na yanko ade ba ko ami se nkomo ne yedi aba ya dwen ko so eye abato no enkom hye bebre na eba se ebe ye bloody mujasem ntokwasem ye be sre se aposifo omo de eba abato se omo na omo di mu ntintiman and I'm so happy say IGP ankasa kra no e de eye arehiremu nkranhye message e de ma eye amanyoko ni mpanifo da. We wish them the best and we wish all the delegates to vote for a good person. Omufo so omuton ma Ghana for ebeje no atum. Meda se bebre abusanfo ene ya oti sese ye nana opon Kyekyeku sompa 106.5 FM Accra na odi ni dwuma afi wote ama Konadu enka ama Konadu di ni dwuma wo sompa 98.9 sunyane na afi professor anase yewura kwabena Abochie aka prof ono nso no odi ni dwuma for God and country so sompa 106.5 FM Accra hanom yeda sister stations ne nyina ase ene nkita hodie ahodo no nyina sorry na fe nkomo ni dwumadi aka ekire de abro 21st clinic for ede enkomodie ebema osese a yenhye eno nso midin ede Owoahene echampon abusuafo yede mo esi afo ye konso yenko ye oman eye wo man na oman ye meso me man ochade a de ayanyara enie abusuafo baabi a yedri yebedi apomden ho enkomo eye 21st clinic eye clinic of our time 21st clinic eye clinic a eye adansoa ne ntia omo ye sononko ne se kwan a ye faso a ye manuro kwan a ye faso ye hwe yade eye sononko
wo ma asem nyina ne se men numaduro wo bra wonim yade no kofa baaye na eno nti sabre a wo ye nimu yi wo mo de nkomo ebre Dr. Yusuf atena se awiabre ba beboye apomden ho nkomo tie bi na obi chewo apomden a wache wade kese pa ewo ho enom enti no me ma doctor akwaba na afi ya hyase atwe nkomo doctor good afternoon. Good afternoon, sir. Na apom to say. Nyamena dom boko. Adwuma mu nso boko pa yi. Yo. Megidi so so ho ye. Yenso ye ho ye papa. Nyame adom ti. Right. Mummoni adwuma. Amanfo di mu ho adanse say 21st clinic mo ye adwuma. Mo adwuma mo ye so amanfo ani nti mo nto aso saa na mo nye emfa emayen. Wada Roma awiabre die na mo ahyehye edemayen. Yo we de mamenda wase bebre na menchia atiefo ne ahwefo nyina nso. Right. Na emra so se Ghana fo nyina ne abibima nyina no yebeka no kra kire ye ho kire se eya na nipa bebre wo hono ma sayade anka mo omo anto ho pa omo nkwa yarasa biada gise yade no kona nim sa na akoka na to ho wo hu se ontimi nko na adwuma no na afei wasora kwa yarasa bia samre no na kyese yade na kona nim pa yi eba na sa ho asam ekoye den e kanso e na obebo pa na yade ba ko aya na yadwen enta nko ho pa no kyese eba dia ye hu se ye normal ye mfa nko ayarasa bia kra ye sisi yade yes se bia obi ni sisi eye ne ya right na afei obohu se ohunu se eye ya obi sa keke enti e normal e bia na adwuma bia o ye enti e na sisi yade na baaye enti eye pain dia ende obenum for pain so what you say na kire se odi manage na o manage sa na akoya kase ye hye nso se nipadua no se ye kwa ye ba nyina otimi ko wadwuma mu a wo ye no ma wo ye nyina no nipadua no egina sisie no so ene okotodwe na se obetumi anante dia na efri o nerves ne ye entini ete se wires no en na ma otimi 299 ekoba so obetu america so be dey so obe move 9 kwa de efri nerves no because eno na ene wadwen edi nkitahudie na se ekoba no se chimatobi ba osisi mu edefa oto ase osiremu okotodwe onantu edeba fom dia ayana eyo how kase pa but because of say yetimi de nante kobantri ye hu ne se yade okay ye hu ne se ya obi sa keke na sa keke no ena emma amofo bebre ene omukuta poma amofo bebre ete hwilche mu what you say yade shatika kire se shatika yade bia eno anya bepe ye nyina anim se ba bia nerves na sha se free ya chika se na e de afa ye sisi no side and side na de afa ye to ho ye to ase e de fa ye sire mu sa de bafom na se chimatoko ba mu a na se wantu ho na mo a eno na me kirekire mu yi se ebedu mre bi no na akoka wa to ho na ye se hwa de wo ha obiara ni wiase a opese onum aduro obia ni wiase a opa aduro nom enti se ekoba ne se yade ba ni padua mu dia a obehia aduro opa ye den obehia aduro because ekodrum pempenso bia se de yade ni padua ne sitie no nsesanya bam kakra chimeto abam esense ebia emowa ba ni padua mu ebia efia ba ni padua mu ebia acid bi akodos woni padua mu ebia sikire ebia empo adwuma bi a waya akodrum pempenso bi a ede pressure to miamia bi woni padua ne ho sunti no akofa sa problem na ede abro obehia ni adura ebetumi asan asiesie ni padua mu saama ni padua na asan si ne dada mu ese ebia ya wona koba no anase problem na ba wie no na afei odi management na sa na wako eden wako kadam eno na aya na mpempi na yara monfo ka se ye wo yare bi ho no ma ani aduro ebi ti se pressure aduro ebi ti se diabetes aduro na ye no nom saa ebi ti se sciatica na ono nom saa na kire se ebeduru mire bi na akwa to wheelchair mu na ye ma abibifo amofo nyina ate se nyame ayadom 21st clinic ye boy samra ne se
the sciatica aspect kyerɛ sɛ ɛba no sciatica yadeɛ deɛ a wɔn a ɔsa yadeɛ no ɛsa ma no firi hɔ ɛma wo ho tɔɔ koraa deɛ ɛyɛ 21st clinic kyerɛ sɛ yɛfa abibiduro kwan so ɛna mfidie ɛna ɛde sa yadeɛ no ma no firi hɔ na akɔyɛ sɛ obiara ne first time a obi wɔ hɔ no ma ne first time a ɔde te sciatica yadeɛ no nka nie aha enti sɛ the medical car no sciatica na akɔyɛ sɛ nerve problem right kyerɛ sɛ ɛno ɛhyɛ sɛ firi wachi ɛde fa osisi ankasa ɔto ho ɛde fa ɔto ase ɔsrɛ mu ɔsrɛ n'akyi pɛɛ right ɔnan kukumu hɔ okotodwe n'akyi ɛna ɛde afa wɔ nantu ɛde ba fam na sɛ kyimatɔnyɛ ba hɔ pɛ obiara ne kwan a ɔfa so te ne yaw saa nso na obiara ne kwan a ne deɛ fa so ɛba enti obi wɔ hɔ no ma ne deɛ hyɛ ase firi ne sisi ankasa enti ɛno na medical car sɛ hyɛ ase firi osisi na sɛ wode yɛ sɛ ebi a me deɛ me sisi yadeɛ yi na wode yɛ for pain wode nom painkillers wode nom adura ahodoɔ a ɛbɛ pressure nipadua no de yaw na aba fam deɛ a ɛnde ɛbɛdu mpɛmpɛnsuo bi no wobɛnom saa painkiller no wɔsa ma ɛnyɛ adwuma nti doctor mentwawa no sisie no mu yeyaw no a yɛte ɛwɔ mu no yeyaw biara yɛbɛte ho asɛm na wɔkan anaasɛ yɛwɔ yeyaw sononko bi a wote wɔ sisie no mu a ɛma wo ho ɛbɔ wo nka yɛ sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ hwehwɛ 21st for akyi akwan ɔhu sɛ sisie no ankasa no ɛyɛ na nipadua kwa bi titiri bi a nhyɛ ni hɔ te sɛ bi abrɛbo na kidney na sɛ bibi okay enti deɛ ɛwɔ hɔ pɔten no ɛyɛ nerves ɛna dompe nerves ɛne dompe pɛ enti sɛ ɛkɔba no sɛ kyimatɔgya mba mu pɛ sɛ wote yaw biara wɔbɛte biara no sɛ ɛyɛ sisie no mfimfin sɛ ɛyɛ sisie no side baako anaasɛ sisie no nyinaa no ɛwɔ sɛ wotu ho anamɔ because sɛ wɔnyɛ hyɛ sɛ wote yaw pɛ possibility sɛ ɛka nerves no ɛyɛ high enti nipa dodoɔ naa no sɛ ɔde twa nduro sɛ yɛtwa ne sisi n'akyi yɛtete ne sisi n'akyi de nduro bi ahyehyɛ hɔ sɛ ɔwɔ paneɛ enti ebedu mmerɛ bi bɔn sɛ sisie na sɛ deɛ ɛtɔ no na afei abɛsɔ no to ase saa bɛpɛ na amɔfo bebree deɛ ɛteɛ enti de dendendenden ne kyerɛ sɛ yawo no ɛboro so enti obi deɛ hyɛ ase firi ne sisi obi deɛ nso ɛhyɛ ase firi ne to ase pɛɛ enti ɔnante anaasɛ ne to ase no ɛka wɔ no anaasɛ emu no etutu no ne srɛ mu ɛbɛyɛ ne ya saa nso na nanan kukumu hɔ asɛ ne kotodwe n'akyi no ɔbɛhyɛ ase ate ya wɔ hɔ ɔntimi nkoa nanan no mu ɛna afei nanan tu ɔntimi ngyina hɔ nkyɛ ɔgyina hɔ kyɛ kakra na kyerɛ sɛ nanan tu hɔ nom no emu no etutu no ɛyɛ ne ya ɔntimi ngyina hɔ anaasɛ ɛtwe no saa nso na obi wɔ hɔ nom a no to ankasa asɛ bi ɔde te akonnwa so no na emu no yɛ ne ya ɔntimi ntena hɔ nkyɛ obi so deɛ yɛmfa ne sɛ ɔwɔ hɔ nom ɔnte yaw bia na mmom ne nan ahyɛ sɛ ɛyɛ ne titiritii meka kyerɛ sɛ nerves no deɛ sɛ problem ba mu a ɛsɛn sɛ ɛhyɛ ase firi osisi n'akyi ɛde fa ɔto ho fa osere mu ɛde fa ɔnan kukumu hɔ ɔnan tu ɛde ba fam no nti no ɛbɛ connect ɔnan so nyinaa na kyerɛ sɛ problem ba mu pɛ ɛnya ɔyaw no nkwa na ebetuma ahyɛ ase afiri ebetuma ahyɛ ase ama ɔnan ɛyɛ titiriw ɔnan so ano obohu sɛ asɛ deɛ pania ketenkete bi wɔ ɔnan ase no ne nyinaa no ɛkyerɛ sɛ nerves no na ɛho aba problem enti obi deɛ betuma ahyɛ ase afiri saa side no na afei from time to time na afei aforo ɛba soro ɛna afei nso obi so wɔ hɔ nom a ɔnhyɛ dɛ nte sɛ ne nan yɛ ne titiriti ɔnte yaw na mmom ne nan ho ɛhyehye no te sɛ deɛ ɛde mako asra no ɛho dwan no ɛna afei nso obi wɔ hɔ nom a ɔnante kakra bi a na ɛna ɔte yaw no but ɔte hɔ a ɔnte ɔda hɔ a ɔnte ɔyɛ sɔre sɛ ɔnante a ɛna problem ba nti ɔnante saa na yaw no ba a wangyina hɔ a problem saa nso na obi so deɛ ɛyɛ sɛ ɔnante a wobɛhu sɛ ne nan no agyene ne nan no ayɛ titiriti gye sɛ ɔtena ase wantena ase ɔbɛtɔ fam obi nso deɛ no obi so wɔ hɔ a ɔte hɔ a ɔnte hwee na mmom sɛ ɔsɔre a ɛhɔ na ɔbɛtete ɛhɔ na problem no wɔ firi sɛ ne sisi mu bɛyɛ ne yɛ paa yɛ ne sisi mu bɛtutu no enti wei nyinaa na meka sɛ obiara ne ne deɛ obiara no kwan a ɔfa so ho no deɛ sifa ne nyinaa ɛyɛ sciatica obi wɔ hɔ nom a wada anadwo no a wasɔre anɔpa ɔte ne mpa so sɛ paa sɛ obɛtia ne nan so wɔ fam no problem because otie fam a ne nan se bɛyɛ ne ya ne nan se bɛyɛ sɛ deɛ yɛde paneɛ bi wɔ hɔ no ne nyinaa ɛyɛ sciatica yadeɛ na kyerɛ sɛ nerves no ɛho atɔkyima nti doctor wohwɛ mfoni a wohwɛ baabi a nerves yi ɛhyehyɛ a
deɛ na ɛbɛka nipadua no ɛbɛma yɛaka sɛ ne nerves ɛho atechema deɛ na ɛka nipadua no ɛma nerves no ho chema saa. Yes, one who said nerve na ankasa no ɛyɛ na no ma bebree ɛna tumi ɛde ɔhaw ɛba nerve no mu ma wote sciatica ne yaw ɛnka kyerɛ sɛ yɛtumi wɔ no ma bi a bɛkɔ so wɔ mogya mu na ɛde ɔhaw aba ebi te sɛ asekyire yareɛ enti nipa dodoɔ na ɔmo wɔ asekyire yareɛ no eduru mpɛmpɛnsuo bi a na ɛhyɛ sɛ ɛsɛ nerves no ɛhɔ na sɛ wante yaw a na bɛhyɛ sɛ ɛyɛ titiriti enti wɔnante saa na sɛ ne mpabɔ wɔ kora wɔnte na kyerɛ sɛ asekyire no ɛsɛ nerves no enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bibi bɛwɔ no na ase ama na ate yaw no sɛ nerves no mu aba problem no nti bibi wɔ na ase a ɔnte yaw biara obohu sɛ ɔnante ana sɛ ne mpabɔ wɔ kora wɔnte afei yɛtumi wɔ bibi te sɛ uric acid ana yɛwɔ cholesterol ne nyinaa kyerɛ sɛ ɛwɔ nipadua no mu a acid na akasa no irritate nerve no 2 cholesterol ɛboa ma mogya ntimi ndi afosa no yie kan ho sɛ nerves no so ehia mogya pa yie ehia oxygenated blood na edi ne dwuma 3 ɛyɛ obi a yɛmfa ne sɛ na chika sɛ no sɛ accident no onya yɛ da o obi ho bɛka sɛ bi a ɔno deɛ ka mfa no bɔ fam yɛ na mmom praga bi abɔ no da obi ho no ma wato fam atena na to so da enti enam saa so ma ebi a okotwa x-ray yɛse na chika sɛ no ayewe kakra na chika sɛ no ba kwa to afa ho kakra ne nyinaa no etimi emia nerve no yɛsɛ nhye no so sɛ nerve no ba bi a hya free ya chika sɛ na mmom ba bi a ebnam saa de fa osre mu saa de befam befa wo na ase ne de enam muscles mu honam mu nam na efamu no emu sɛ ahonhono bi ba mu a etimi mia nerve no yɛbetuma wɔ muscle tension sɛ ebi a ne ho kyere no wɔ inside ne nyinaa yɛbetuma ba ne sɛ wobɛnya saa problem no enti sɛ kɔba ne sɛ unya saa problem no pɛpɛpɛ enuti a enye painkiller nom enye bibia ɛwɔ sɛ okoto aduro na kyerɛ sɛ de yawo na abafam na mom ɛwɔ processes ɛwɔ protocols ɛwɔ processor ɛwɔ sɛ yɛde ufam ɛwɔ processor ɛwɔ sɛ yɛde ufam ebi ne sɛ yɛma wɔ aduro a yɛsiesie saa sciatic nerve no esiesie nipadua no mu no ba bia akokwa ba bia wewe cartilages a afifiri hɔ na yɛpɛ sɛ regenerate nipadua no nyinaa no na yɛsɛ ma anti-inflammatory medication kyerɛ sɛ ba bia ahonhono bia ba bia no ba bia inflammation bia ba bia no ɛwɔ sɛ ɛba fam 3 ɛwɔ sɛ yɛ massage kyerɛ sɛ ba bia muscle tension aba bia no ba bia muscles no ayɛ sɛ ɛyɛ ba wi nyinaa no a ɛnam so ma sciatic nerve no ɛho tɔkyima nyinaa no sɛ de bɛyɛ a muscles no ɛbɛgogo na sciatic nerve no ho atimi atɔ no saa kwan no so no ɛna yɛfa so ɛsɛ yadeɛ no na mmom amanfo enim wenti no dodoɔ na no sɛ anya bɛpɛ na wahyɛ sɛ no painkiller enti ɔkɔtɔ painkiller na wanom yɛsɛ wei yɛ sciatic aduro na wakɔtɔ na wanom ne nyinaa yɛ painkillers ɛna me sɛ ka no on authority sɛ abrɔfo duro bia ni wiase a etimi sciatic yadeɛ enti wonye kɔ ayaresa bia na no na yɛ ma painkillers aduro bia de bɛ ma obia no yɛ painkiller ɛde ɛdwodwo ano obenom ahyase de obetima hu sesan kakra atwire ebeba obenom ebeduru mre bi no obenom onsama enya adwuma saa mre no na ebegyina mu den ne yakoye surgery eno na wo ka amonfo say god forbid or say empare me say one say yade no ntentam a by all means ebeduru sam pempenso na obenya nkoma your surgery na ohu ato na mom surgery na akoye say 50-50 anhwe yi a obeka dam eno na amonfo bebre afamu a enne omanu omho se omakoye surgery me say yenim mpanyimfo bebra anka 21st clinic ena omutu anamon ba ya anka omu problem omu nerve problem omu sciatic yade anka ya tu ase anka ya yafiri ho ama omu agina omu tenten so omu nipadua na sansi ndada mu ama omu anya omu fa hodie na mmom omu te hwilche mu ende because or the painkiller ego drum pempenso bi ma okoye surgery se wakadam enti wo de ebia na wo de afe na wo de ahya ase osisi na ahya se ye wo ya oto ase no etwetwen ebia osire mu etutu wonan kukumu ho wanantu ebia na okotodwe baako ena ahya ase wonan ye otitiriti wonan ho ahyehyew edwa ho tese mako ebia na woda anadwoa otini wonan mu ana ase bibia sowonan den yese mozo pool ne nyina akire se yade sciatica no ena eba wa kwa mu wachika se ebetuma tutu paaye oda anadwona se oda ne ho a na ase bibia kan wo ewo osisi no mu
to Hanamon, a 21st clinic. Okay. And until ya 2 and Krabatana Petigana Fanina, ya say, Obey ya say ya, ya besa ya the number Nefriho, and Menafriho cry, said a bay uncle no matter said your own pressure drew. Ewo Tantra Hill runabout Accra. Tantra Hill runabout. Tantra Hill runabout Accra. But be a free be an one cry no. Kasa wo kwa Tantra Hill runabout. So free poko side nearby. Obedru Tantra Hill runabout her. See, obe cross a car kwana ba. Eye obonkum so. Sanso na so free circle side nearby. Obedru Tantra Hill runabout her. Oh ya drew Tantra Hill runabout na no. Onifa so. Obe hu ye somewhat kase esi ho. Bowra dan mu na jiwa yaresa. Sanso na wo de call Kaswa New Market Kwana so anase Obom Road. New Market Kwana so anase Obom Road. New ECG office na wo hono no nhia ni mu pe. E na obehu 21st clinic Tema Community 1. Tema Community 1. Eye Romai Asorodan no. Olam Church. Romai Asorodan no enye no school. Asorodan no. Na chi pe e na obehu 21st clinic. Kumase ehwia overseas. Kumase ehwia overseas. Ba bia wo bia no e wo Kumase ne mpotomu no. Kase o ko ehwia obesi wo 21st clinic obesi wo yanim ho pe sanso na techiman ye wo sunyakwan no so ya ne adwonkwa FM na eben so e wo sunyakwan no so enkranza eye Presby Bank ne hwa anim ho na obehu enkane GN Bank dan no mu e ho no obehu 21st clinic sunyane ye wo techiman kwan no so regional hospital ne hwa anim pe regional hospital first gate ba bia ATM machine no no ne hwa anim pe na obehu 21st clinic e wo goso no ye wo goso abotan so ye ne Success FM ene di hwa anim takrade efiekuma number 9 Anagi station e wo takrade Anagi station efiekuma number 9 e ho ene obehu 21st clinic e wo takwa ye ne Roman stores ene di hwa anim ba bia wo bia no wo fa ka se wo ko Roman stores onye duru ho pepepe ne hwa anim no behu 21st clinic e wo ho enti wo de se ya so ya no kwampo na e bia ohun na wo pese o freyen na obisa question biara eye 0540 0540 311 311 311 0540 0540 311 311 311 0540 0540 311 311 311 and 0249 0249 311 311 311 0249 0249 311 311 yes medi ma no esie no na me ka kire wo se yare biara afri oti ekopem na ase no se wani agi abibidro ho kwa dia 21st clinic no ebe ya last stop yada obi biara se wanya emre atieyen right doctor nyame nshira obebre oma onimdi a eboro so na da bia watimi de bi akyerɛkyerɛ amansan abusan for Dr. Yusuf na oten nka no 21st clinic wo hono fi ba ya obebo ye nkomo wadaroma hwehwe wo mo na wone wo mo entu anamon se be ya bibia ebetime akonkan on that note no abusanfo ye de mo asi ha na ye ya hobo na dwumadi aka animu nyina aba wakwan mo kai se hot bite eba kasebo a emudu emuhwam na ebeboa ama bibia aye kama ede ama wo networking the four corners of Ghana enti